Yo abusiafo nyansapo abadwafo ye bredu akraba magimedwa enen so mensa kan adesie mienu makase ha de wo ba mpese wa abodin men kan hyewa no be ma wada woroma odin di sei acho ye frame o se kwabena ahotid na dodo na de frame o fabraki awie menso me de midina na erika wi amanse ba ifiri be kwa ehwe yo amanse pambre na etia no yo ye da firimfu ase wada woroma ede na modo ma ye ne awie e do ba de ya wase be me na katwani tie acho makatemati be na kata ehu de acho me hunu hwi e no kure na ya yenso dae de na fonso na pere dabre oh penifo ase sabe kronto sabe nyado se ye wo no wanye dina ne bia na wa na won pedi mpa ntira twa nsuo wi na aka kire de ncham sana no po ba wo fa be ne bio amante fa be ne bio penifo ase se ye wo na se wanye dimpa na wa na won pedi mpa be we menyi ntum be makọ anim aya me yase ya wo de ncham ba so no anu ni po penifo ase sabe cross he nyado se utwa nsuo wi a na wo se de nchama no po wani ase betua wa utiri ho oh abua patuo ne ho ne mfaso enso obabo antwe no ma no ene no kore ukwana tikasi anso wi adwo a wo se emre kusie bom nwa dodo afada korope na twenye abua kusie kro na de oda kwantimpo mu oni mirika no wa kokuduro oh na akọ okro so a trono do edan kwanti afidie ni so no o ka se bia hofo no munim nam ya na bia abo na so ya nwene nam tira abua kusie kro na oda kwantimpo mu wa anya kase ani fra yam hihye oh se bia kro se bia adom panifo so okro mansa kusie na wo kana asem so fa adwe na ayere moti o jato kuku ba ni tiriye no ana onante koshi asono bofo oh ewi asempanifo se abo apete bia wo so osoro nkraba ko nsi fom da petibie kro na wo sikurudo wo se akono bekum hiani oh se bia apete kura na afi wo so bekwa amenkwa nchajo abua premier wo se wo kire yonso abotokura na afi dikoda kan sei abotokura na afi abotokura ana afi wo so bekọ amenkwa nchajo matiam masum abotokura na afi kro abua premier wo se wo kire yonso abotokura na afi dikoda na yam me amase pamre no ahia mi o sabi se aboa sonsono se oto na de no antua a kirebere ne apamre na beda wo ka wi akiti ende no kore kwaya a kirebere kro ne ani apamre ahye mu ma de apafo ne gina ni mu oh na me mafa sasabon samire na wo moti ade mi hye o mebusu gani kura no kure trodo odo tentene tutu moti ahonso ana mpetentene bia yo oh no kure mpanifo se yin konya nkire moti a ene sa na tie ekwa munyo ya yen sitimpo oh aboa kokohwede ne kai wo se komfo se wo komo a wonso komo utibi afo ni tu komfo so pi akokohwede pe ni makon se ade ache bia tu nipa ne ntwetwede wo akokohwede be ni akon wo se onipa wo yare no wotene na ho utamfote wo yare ya no wo se waye oh sabi watamfo nti na mpanifo se yebo ye homodene utumire ka kofa tamfo da eche opa okromfo oh na so to bo ma ne kobo akontaji tiri mu na otiri na ye no fa wo yamo ya na nkyere se fa ayere che o oh na sabi akwa to sabi nya adom panifo se wone yire na akwa atwe a otwe ma nkontaje komfo abo ade na kamo ne nya ne nto ase oh o cha pata bontiri to kwa obu ada cha me tutuka no ntuaka oh sabi akwa to sabi nya adom panifo se opompuni no wa hwe ase a wone ne che o mama ne board no so yemfa sika na eto oh dimpa ne pedi no na dinsa ye de da koro pe won sabetumi aka the board in shamra nya sa ne board ni sutu mragu anya no kore abofra obobore jo besia obishi achi no obenyina bosia bono no na akra wa ba akoko mpa twakro ho ahye nso ne sa nyegere tata o oh na abofra so obesinu fiti ye wa akota nso no wode nimfa akodi no kunturu bebo ane ne kore kunturu nso hwa ya ne nchi na ekọ oh sabi akronto agidie bebrebe ena ma kunturu na ya se kweye ande ne kore se usum kontompo fidie na ade nwura kata so wa wonsa oh usman ha fidie so ye ya wajo se wo se da de fidie opo asem no wo sere kire wa fa ansa hye na numu na behu se de nsu baate ande ne kore abo akoto wonka ne nche na ya na ya koto ko ni nche mu nyina na anim anu wo kro no oh sabi akronto sabi nya adom panifo se abo akoto wo se won pe fie ho akyinye nti ene wo si fie na wo de na ya no nso no abo akoto wo so da sika kokko so di sika to mprada won kwafa mra asa ya anwea se obo koto kwa ase nso a sabi obo ade hwe adagya se upine nsio ho na ehunu se koto bo mu nwa oh sabi wura mu koto wase na ho ya ateke nyina afiri super wanya nam ntira abo koto wase won pe twekotwe brenti na oso na sese dwanam oh sabi mpanifo se agwen to nsio nkwasi adam yan kwahwe mpa de dwada na adenta chiwo wose ka ode koto tabona kan se ntu na ode buru nsio toto no no kure pa sabi aja kwa abwande aja kwa so enya adekwa ensubunu na ma apata ya hantan oh na se nka wa yi nsio nkwa me anka dra nka mo nka wa ane apata se ohunu so okwade atu amọ ni mere no nso ni musu dware te sawo oh minia na taburu so ni musu ase no dra wo no se nsuo na se awo ye wo fie musa de ne beja ne nan oh no kure pa sabi mpanifo se awomawu ya abo akokọ ne ebisa no eja nan to aso ne kum wansampo bi anwansampo bre nso so ampafunu ho edini sie krache so
Simuna so krache fo bia ne wansampo bi. Oh, se krache ni, eso de atire be di abagafo nya ne ofa ni di. De duru si etafiri mu aye behwe. Ka waira asabe musa kwatani. Oh, yen hye hene ma fa tete ateke. Se edomo hwe wasabe kwatani twa atwede. Oh, me papa ba afo awia wo akomadan won de kai. Wo se secretary makro so hia puma na otopiti. Yemia me ofa kodwo mensa wono nso wasese ba akofo nam esem wo hia pema wodwane. Oh, se wo ye ba anwuna na obisa se ho akọ ani. Bo mani bi enim akwa ba bi ofiri. Ofa na mu ye twase akotwa ati usima chiri krobre. Oh, minua, sabia kroto sabia nya adom panifo se akwatia wodi otentena chiri kwa. Hwe aso se sabi untimi fa ntototwo ho. Ende no kure pa na sabi panifo se de obewu ama no de nya na se obewu eni hia. Atwo ho sabi obato danta. Oh, sabia kroto sabia nya adom panifo se samampom ayowa ehon hyenso bi yeso awereko nkwa de wo. Ensamampom twene nso ye de nkontomre na anyene se de dade kotokora na ebo. Minua, wakapa ye no kure. Na so reke wi amanse ba mame nka kire manti ase se. Se wokọ ne edi mumu haban ayere twene so. Ne de dade nko nta bone sinsuan a. Minua ho so sa sako ba bia nka se enwe ni mpentoa wo bi nwo. Akora de bo fontom from ne yamfa modo no. Oh, sabia kroto atopre twene. Wasi yanka ni wachi a wo se agro na ede. Wamfa me me dance rekwa wo de kwasi ade dwane. Oh, sabia obi ka se wase ma ne nyo de bia na wase ne kro no. Ekom ne kuma ja wonsu usu ase agate ase anka madidi. Oh, eno ti ase anka kuro ya kuro si ne kuma eno. Ofa ase 19 kuro mi ya na ya wa mi anso etwa ne nan. Ni kuro mienu tu a uyi ba kwa ye o. E kuro da wonen tina wo na ti amfe. Oh, me ya le ke wi amanse ba mi ni kuro na makomi ayam. Ene obi nso nya na tidwuma moka. Oh, na so a wo ka di mpanifo so di abotire konzongo a wo di free. So fa nzongo kuro adamfo na anya oda na wamfa ne kire wi abre. Oh, na sabi amakoso beto besia ma na fia. Se ntusi edu. Besensaka yamfa nase. Ende no kure pa besipa ne konni na haban. Datatin di wo. Obe de besembo atiremode na ma ne nya yanta sukoko na ode abo atiremode. Oh, sabi eda tukoko na ma samampom ye hu. Ene ya no kure turo so obi bisi fufuo na me kokko kure nyina betinta sukoko. Oh, ere ke wi amanse ba me fra sentiment ma fufuo mi besem apeda. Obi sin ready asan yem kwesire mu nkwase yi. No kure pa sabi mpanifo se kwan wale be wi abobo ano. Eye be kroma na yefire betwani nana. Oh, papa ba afo wi o de kan wo se sabo asomro bi so to sabo ka wan kwase obi a o wono ananom na de. Eye mia mere adwubi kete wose uni aba be ya ahwe akonta. Oh, kan hye ba ku ne yaku. Nya de akwan ahwene nyina nso na ebon. Oh, ya no kro sabi akro to sabi nya adom panifo se kontomre se mamoja ka bwa wansan na no pa ahwene. Ene ya no kre ense de hye nkun no ane de te. Oh, menua sabi panifo se ya kekere no akekere bi ye sanne na akokere mre hwem na bibi to ani a ye obi na aye wo. Ye so asra no anso no be so ba wira wu. Oh, ne pa asaje asra bwa akotere siminsani. Oto aketipompo ni so mantentene no wo ye pa na no bro de ne nya pe o. Ende no kre pa funtum frefu dancham frefu. O mafuru bafu ya ne so mu didi adom ofom ne nya afiri mtwitwi ntira. Papa so pa nwoma so wo se nya nanum ode o na ne yiem. Abo akekide wo se etukuni anim ne afa. Abo no nwoma be yi nti ene tuo kan ne ti. Sare tie abo wo twen sira so mienu sengeduam ne tokura kura ka ni ano. Ya chechede kwa ma janya hayo. Oh, menua na so wo ka de ka ma fa sen ka akekide ne fa bofo ka ne o. Enwa ohunu no ho so hwa na onyine yetope. No kre pa sabi akro to sabi nya ado. Empanifo se me amanse ba metia akekide amana brotra na metia nwa na obisa se pijana na me nkuro. Na me kwabna wo se imagine dom anim ne dom akwa age dom sem safo ade akere dom timi nsro dom o. No kre pa empanifo se wo dom nso na afre dom. Ende no kre tro do ansa na wodi ase be fita na no makwade ebrensi am wo tua ne nsem mojabumo ni hu bi. Oh, ya hoso ni hu bi dia mesme hu bi. Mon twa abusiafo ye gya hom ya ba be sa basisi a. Abusiafo. Sidi adwene de chi a ye be hwe asu fraw. Ebre no nti. Ene ya hoode na asa enka donhwere ba akome ne motena fidie so. Nanso modawroma ahode adi kura dwumadi mu ha. Eno nti na wote mu nso yasene. Wo bo so ye mu a yetuna tena so donhwere ba akon na ye bube ama obi ahunu se de ebe esitie. Maka se be de ene fie ha. Sa akra ba meje madwa ebe yede emere me dasa ne mesa no hye nansa na mekono. Yansa pray when in na wa obesi dansa mi o. Yansa pray